aha eye akodie ahemfie ene opemso TV ene opemso radio yaba akodie enchei ena akodie manhene eso akire yewura otumfo setu ababio wabeda na se nansen ya nene yanya ntie se enhyiamu bi kwaso ewo akodie ahemfie ni nyina ne se nananom nkonwasofo bi ebesai akire akodie hene efiri se akonwa ne toye beye emfie aduasa miensa no nananom konwasofo bie ni ho uyi nana kontihene ono ewo ha konwaso ni bie ni akodie ahemfie enti afei na akodie manhene ma ne konwasofo abesoi akire no ama waje wo matum ama wo mabeboa no ama na henie aye krabehwe medi de kwame awu animfo opemso TV akodie ahemfie yebekọ ni akohese de ensuaye no etie Abatre me pa chao Biba magama abusu apanyini ne na busia ena de hie nyina abusu sai ena ba besre ama o de hie sa that's you so ba me kwaya on fa we nka na fa nka madama yo Mamikuta. Ana kasa. Yo, Nachami. Otiam Nati. That's it, Senator Roma. What is she ya, Nana? What's the enjoy an hour room? So say, Bamani quiet. Once was so. What's the show? That's it. I feel so. Yo, Nana Chami.
wadawroma wobɛtie amanato nana sɛ nadawroma abusua wadawroma moaba no abrante a wo sɛbi yɛyiw abusua no ayiw a waba sɛbi wobɛsi biribi yɛbɛsrɛ ne yɛwasi biribi de akyerɛ nana no sɛbi woba no yɛnka sɛ bra na sɛbi yɛwura ɔyɛ ɔmahene ɛnyɛ ɔmahene ketewa ana sɛbi wobɛsi biribi yɛbɛsrɛ no wasi biribi de akyerɛ no nti yɛsrɛ wo sɛ wobaba no mɛbɛma wabɛtiri so mɛkyerɛ sɛ sɛbi wo so se wura sɛbi ɛnsɛ de hyɛ nkuo no ɛno a ne yɛde teɛ nti mɛsrɛ wo brɛ wo ho ase na bu wura sɛde amammerɛ ne amanneɛ ɛkɔ aso fɛ ne die fa ma no na sɛbi wadawroma yɛhu sɛdeɛ wobuo no wundam siteɛ me wura wadawroma akyea me mɛsrɛ wasrɛ wura sɛ abusua no ayi sɛbi abranteɛ ntena ba a mɛsrɛ me wura sɛ ɔma kwae ne nadawroma ɔsi bibi ɛmfa nkyerɛ no dase yo ɔde hyɛ banteɛ a yɛyiw a wobɛsuae akwam yɛnya ma ɔkwan deɛ nanso akwam yɛ akonya a ɛso paa ankɔbea wodeɛ wo na wote akyire wote ɔhene akyi ɛko bi a ɛba a wo na wopam mu sɛ monkɔ mo nsa mo akyi mesrɛ wo na ankɔbea hene wabusua hunu ɛne ɛyii wɔ ɛwɔ buo ɛno nokorɛ kwan mu a wodi ma abusua no nti nyɛ nko na ayɛ busuani nanso so deɛ woyɛ ɛnti na ma abusua no ayiw ɛde wo ba sɛ bra na bɛka man hene ho na momɛsom akɔdi man mesrɛ wo woba no mɛma wabɛtiri so ɛmɛyɛ sɛ meyɛ ankɔbea hene nti no wɔhene koraa ka biribi kyerɛ me a mentie yɛhu sɛ akɔdi akɔnya no ada hɔ akyɛ 33 good years nti amammerɛ ne amanneɛ no afei ne yɛsua deɛ meka nyinaa no sɛ wonnim a obi kyerɛ mansiafoɔ no bi wɔ hɔ ahemfo no bi atena so akyɛ na makɔ mu nkyɛn na makɔ busa na matumi de asom mu wura ama asomdwie atumi aba akɔdi ma mu aka sɛ ampa yɛde ma ahene baeɛ na ahemfo abɔ mu no mabɛtaa akyire ama biribi ayɛ atigyina pa me wura ma ahene kakra mɛsrɛ ne sɛ abusuapani no bɛgyina ha na ɔhu n'abanteɛ nnipa bebrebee na baeɛ nanso wɔnya de hyɛ banteɛ sɛ ɔde ne ba amena suae na wabɛtaa w'akyi na moasom ama akɔdi man akɔ animu a mɛsrɛ me wura sɛ wei dɛ mɛsrɛ wo na woamena se biribi akyerɛ wo ɛda ase ɔpanyin a woba saa na kyerɛ me boakye meka bi akyerɛ wo ti asɛm na meka kyerɛ wo yie hwɛ dɔm adi w'akyi hwɛ nnipa atwa ahyia obi ahwɛ wo ana ɔpanyin meka nɔkora kyerɛ wo sɛ wobɛyɛ werɛkyerɛ bi a wokɔdua mu a yɛbɛsɛ tu hɛyɛ bɛpaapɛ akyekyere akokɔ no ɛhɔ a ɛne ɛsiane no ɛdɔm adi w'akyi no ɛma werɛ mfi ɔmo da ana ahemyɛ ɛyɛ nyansa ɛyɛ nimdeɛ ɛyɛ animonyam ɛyɛ ahomɔfɛ ɛyɛ tumi obi si ahemfie yɛ nkamra ɛyɛ na ɔkɔ ahemfie yɛ nkamra kɔɔto yɛ kamra wɔ hɔ na ahemfie deɛ ɛka tumi asɔɔdɛm deɛ ɛka nyame asɛm bosomsdɛm wɔ soso yɛ nane dua ti hwɛ baabi a waba no na meka kyerɛ wamena bi ɛda w'anim ha no na na wopɛ yɛ ankɔtom na wotɔm soso a yɛbɛka ne te agu so mesrɛ bi ama mewura wadaroma nananom nyinaa kasa nananom nyinaa se bɔbɔde ana pɛgya wo tiɛ na ɔse biribi nkyerɛ wo dɔm ziam ziam wadama odie abrante pie w'ani kakra abuta pɛgya wabrante ziam ɔse ba wo bɛyi ziam ɔse ba wo bɛyi ɛmɛka sɛ ɔyɛ nkɔbi ahene wobɛma wabɛtiri so ziam ɔse nyɛ saa ɛmfa kwa mu yie ziam ɔse sɛ ɔni hɔ no wɔkɔ saa ɔpem so ɛkyekye nsama no na ɔɔkɔ a ɛyɛ wo ɛna ɔne nade hyia nyinaa ne no manfo nyinaa agya wo ziam
Oh, sister, who church here? Pay up on to be a and many of them come and here. And many more. Zia. Zia. Zia, or see, I'll come here. Who we are, or that point to me, yes, I come. I'm a warrior. I can't want the yes, I can. Ebi bẹ́ẹ̀ náà bẹ́ẹ̀ bí akọ̀dá wọn wọn lọ máa yẹ. Kọjọ́ àsìbò mẹ́mbìbí nká sẹ́m kyerẹ́ ọ̀pẹ́ náà ha ẹ̀bùsọ̀pẹ́yìn yẹ́dì sí àtúm kọjọ́ àsìbò ó ti di ewúrẹ́ kan yẹn nọ ọ̀sẹ̀ wọ́n yẹ nà nkọ́ bí ahene ọ̀dí akọ̀dá ẹ̀ máa wọ́n fíè nà ẹ̀dá ọ̀sísá nọ ẹ̀họ́ á nà wọ́ na deɛ ɔka kyerɛ ɔsɛ hwɛ n'akyi yie ɛma no ntupa nkɔ baabi ɛmfa n'akyi nyaw ɛma ama yɛ hɔ basaa sɛ woyɛ hɔ basaa deɛ nie duro na ɛbɛyɛ wɔ deɛ yɛwura ɛka kyerɛ no sɛ ɔhyia wo kusakusakusakua no kye kɔɔ bɛm ɔdo na nan turo ɛkyerɛ wo mɔmpara Me are you putting? The time we just go some far. Men and anon, that's some. I go the mine, and they are Santa mine. We could just go. And then that do so, so never trust. The Seneca, or my in Tampes, say. Or my in Flaman of you, Baba. You shall be here. Samama, I told my Yawada. Madama Onana Nakodia Mane Yampada almost one hour what channel was about for France so every time. Hey,
Nana Madama. This is not telling you if you're in Agora. The same thing Madama. So the beer Sipaya. Madama, I tell you, Madama. Money, Shangadi. Namumata is between you. The same right. You are done. Tadia, I was speaking in your listening. That's sorry. And you have a bad someone. After now, quite one family or to you. I have a friend. You're going to get your see here. I'm more. Debbie. Think of the place though. As power and just empty. Yoga, Madama. And I'm not happy. Let's put it in here. Now see me too. Zen, this is that. You're picking on a sound. You're picking on a Zen. What's the way to make about the diamond? Zen. What's it to make your man? I am a someone around. near Mura. You know, Madame, I was one or two points in the group. The Jack and Chairman. So, what is the winning the Sadia? Zia was winning the Sadia. That's the rule. Let us say, so in the Sadia. Now, watching there was all the people. Now, on catch yourself, partner home, one for a jammy dear ma. Now the people now you don't want to talk to now they worry. What they don't know worry. Now say now they worry. They need it. Cassette. Or say how they hear jammy. That's a whole here. Yes, see to make them there. I could not hear my way. Yes, or see a connected to a beer. The young one has a commander. Yes, or see what's up on to a community. Yes, or see a penny for a deal again that will change your money. Yes, or see the old catch down. Abranteɛ edi bɛ na de bɛ di akonnwa no ofori jamfi ma bibi nka asɛm kyerɛ ɔbɔ gya ha yɛmhyɛ atom ofori tiɛ wote deɛ ɔhene ka kyerɛ wo nana wote deɛ ɔhene ka kyerɛ wo ɔse wasɛdeɛ wɔsɛ ɔyɛ no ahemfie ha ɛyɛ dampem ɛyɛ finsɛm ɛyɛ wo kɔ na nyinaa na woyɛ saa adeɛ no na akonnwa deɛ wodi ne yie na wohwɛ so yie a ɛka wo nsɛm akonnwa wodi ne yie na wohwɛ so yie a ɛka wo nsɛm sɛ wode obi adeɛ na wohwɛ so yie a ɛyɛ wo dea ɛnti ɔse yɛka kyerɛ ɔsɛ ɔhyira wo pɛsɛpɛsɛpɛsɛ ɔkye kɔmɛ ɔno nana mutuo ɛkyerɛ bɛda ase pɛda ha ɛhyia sa tom bra continue, bra. I want to go in and walk with you, bra. I want to go in.
Another Amy Yautufor. A huntamo about him doing. You made the army and unbedia. And then this will be about that was we. Send enough from you. And a po and a drew. Never. You shall be here. Mama, the tuna nanta. Adamo. Chairman, Mr. Kodia, and Tom said, "Men are not competent." If I was thinking, I'm a look at Santa. I'm a change and put the Piarada. The new Famanopa.
So that's how Anaoma. Good Yama. Anaoma, we must not find. Ama, this year, Wọ́n bẹ̀ sẹ́ kwamà náà pẹ̀lú okótógò. Ọkọ yìí. Ó sè. Ó bẹ̀ sẹ́. Ẹ sọ wọ́n bẹ̀ sẹ́ nṣayẹ, ọmọ àrẹ ṣe ká tiẹ̀. Ẹ̀yẹ́ ẹ̀nu àrùn mi ò wá dá àmà. Kásá. Yóò mẹ́kìá mi. Ó bẹ̀ kíá mi àtọ̀ mi. Ìjìbàjẹ́ ṣe bá àwọn bẹ̀rù wọ́n fọ́ ògbó ọ̀dọ́ kúnyẹ̀ ẹni ìsìnkú ẹ̀ma àkọ́gbàmù ẹ̀sẹ̀ ìyàwó bọ̀ bọ̀ ẹ̀sẹ̀ ní sùn ẹ̀sùn pa ẹ̀nà nàná sùn bẹ́ẹ̀ hàn wọ́n fi ọkọ̀ dànù ẹ̀sẹ̀ ẹ̀dùtù mi. Olu n'akyerɛ mu ɔda ro wobɛtia no na tumi mu sɛ aberante a ɔreba no sɛbi abusuabɛn ne abusua ayi ɛna ɛde waba ebuo ne anibie ɛfata ne sɛ ɔde ma wɔ sɛbi ɔda ro wɔreba no bɛma wabɛte so ama ɛka sɛbi ewurade akonnwa no de ama wɔ nti wobɛpɛgya wabɛte abɛso ase ewu ɛsɛ a yɛde hyɛ kum ɛno a na yɛde baabo sɛ deɛ ne deɛ sɛ ne deɛ ne deɛ bɛmu yoba no bɛbra ho ase ɛma yɛwura na abɛbra ho ase na yɛwura ɛsɛ bi ɔda wo na ɔso bɛtumi apɛgya ɛma so ɔtumi apɔ ani n'akyɛ no wada wo no yɛbɛsrɛ wasrɛ yɛwura sɛdeɛ abusua ne abusua pɛ ɛdi ne gyina bɛsrɛ ɔma kɔ na ɔsi bi That's it. Pente. I want to tell you. Yeah. Let's let me share about you by you. Let me say about you. Obusua edo. Oda won kona ebusua ni wabusua ni. Na odo odo do mema ebusafo ne nsa ye dey 84. Na yura say tu oka say bi wasi akonya. Say ball aso akonya po now. Na wo ye ni yi a be ye akonya kesi. Eti ɔhene yɛbɛsrɛ no ma wɔbɛsi bibi akyerɛ womura deɛ no yɛbɛsrɛ no amana bɛsi bi akyerɛ na afei na wɔbɛma wɔbɛtiri so na ntuo ɛso seresere a yadeɛ ba mu sɛdeɛ na tia meka no aha amana dada ha wosua awura mu sɛ ɛbɛ na ebo wosua awie na afei no ankɔyɛ deɛ tene a ɛhɔ na abɔ sɛ saa no amana korɔ na yɛbɛka wato na mmom sɛ sɛdeɛ wosi tie ne abusua no baeɛ no wo ho to ma wo ho nyɛ saa na kuro ni a woso no kuro no ɛnɔ na wɔn ani wɔn adanse paa wɔn sɛ ofiri du kuro ile wura no apagya wo na wɔn bɛyɛ kɛse na tena yabɔ odi di ato wɔ sɛ na n'asɛm esi baayɛ ɛna ɔbaayɛ baa bɛnya asaa no mbɛnkɔ yɛ anaasɛ obɛnya ahena kɔ yɛ bɛyɛ to ha kakra na ɛsɛ onyina sɛ bɔ obusuafoɔ nyina na bu kuro ma na fa adidie ɛkyerɛ wadwene atumi kabra wura hɔ oni hɔ atenamefo wɔ hɔ nananom mpanyinfoɔ bi wɔ hɔ ɔbɛkyerɛ ɔkwan a ɔbɛfa so ɛnfa wo nko a wadwene fa nyɛ fa wo nko wadwene susu wone nipa susu ho na mbɛ sɛ wosusu ho a ntomidie bɛba ɔnyɛ kyia me mɛsrɛ mu na moasere wura ma yɛ sɛ na sɛ baankyerɛ yi a nabusua panyin na ɔbaa panyin de no abɛyi ɛbɛsere wura nkodihɔ gu fam ɔma no kwan na wɔsɛ bibi fa nkyerɛ no ɔpanyin obiara ɛka bibi kyerɛ wo ɛma wo ti mu nya wo de wo ɛnsɛn bi na me nsira ma wo kyɛn me bɔ agye me nsira bi ama wo ne mu na ma wo ti mu nya wo de ma wo ti mu nya wo de braa na wiase pɛfie da koro tan abɔntene yɛka kyɛ ɔgya deɛ woyɛ no ɔkɔsi deɛ yɛtu fo wɔ dɛm na wante a yɛtu fo wɔ abɔnten hwɛ yie konwa no a wobɛdi no ɛmu nsɛm bebree fɛsɛ ɛnɛ woni akonnwa wo na woyɛ apɔntii ɛnɛ deɛ wobɛdi akonnwa wobɛhyae yɛnu atumi ketewa bi na ɔbɛpane ama wo no wɔsɛ wonyɛ ne yie ɛbɛyɛ fɛ ɛbɛhyɛ wo awa animuonyam ahyɛ wo yere ne wo ma ɛne wɔbɛsua so animuonyam ɛma wɔbɛsua ne wo ho ɛma yɛwura no no yɛwura se ɔhyira wo kosakosakosa no gye kɔmam ɔde wo nananom tuo ɛkyerɛw bɛda ase dodaa
Iwe madama nana mu nyinaa kabi obiara se kɛmɛ kyerɛ no mɛdi awɔ no kama ɛwɔ no wasere wa ama wa musa nsi so ama no tɔ no ayɛ n'ani bibi na musa yɛ iwe madama nana mu nyinaa se kɛmɛ tiɛ na ɔsi bibi kyerɛ obi Jean ɔse nsɛm yi ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ no mpanyinfoɔ kane nyinaa kyerɛ wo Jean ɔse nea ehia ɛne sɛ deɛ mpanyinfoɔ aka kyerɛ no wobɛfa Jean ɔse sɛ woamfa no ama no ɛdaa no ntom a ɛne ne waa ɔse deɛ wɔka kyerɛ no no ka kyerɛ din bɛ na ne bɛdi akonnwa no ɔsɛe agyeyi mɛnsa ɔsɛe agyeyi mɛnsa ɔsɛe agyeyi mɛnsa sɛ wubi ankasa de sɛe ndidi agyeyi mɛnsa ɛna ɔsɛe no fii wona na wɔn asɛ ɔsɛe nko a ɔsɛe kofi nti nkonnwa din de ɔsɛe agyeyi mɛnsa wode wo nana din n'aka wo deɛ no ho ewura da ama so nkɔ nana deɛ n'aka deɛ ho ɛyɛ nura ɛne no mmienu na mmiɛnsa ma bibi nka kyerɛ asɛmkyerɛfoɔ gyan ha yɛde hyia atom ɔsɛ deɛ mɛnsa yɛwura se asɛm agorɔ ɛbi fi ha yɛn akyea me ɛyɛ kyerɛ na odi agorɔ nanso ma w'ani mmere ɛwɔ wakɔmɛdie mu ma w'ani mmere wɔ wakɔmɛdie mu wote sɛ na obi ɛka wosum yi a yɛwura bɛpɛgya wo wosum yi a yɛwura bɛpɛgya wo ɛyɛ wosum na ɔhwehwɛ ɛnfa nsuo nyina wɔ mu nkasa nkyerɛ no wara wuni deɛ ɔman ɛbɛ tententen a na yɛ ne hene ɔsɛ sɛ ne wo ba wo mpɛsua so baabi awɔ no hwɛ sɛ hɔ wobɛyɛ hɔ yie ama nneɛma atɔ so yie ne wura se ɔhyira kosɛkosɛkosɛ na ɔkye kɔmɛm ɔdo nana no to kyerɛ bɛda ase pɔgya ha yɛde hyɛ to nanalo ɛyɛ halusa ɛnyɛ saa deɛ nka wie pɛ yɛsɛ obiara nkɔ na nka nka ɔno nkɔ na halusa no nti na yɛntumi nka sɛ no nkɔ no kyɛ sɛ wɔnyɛ ne sei no maame bɛsɔe anaa wonsɔe deɛ no atwe ho patɔ mo a maka no monkɔ mɔkyi ma no yɛsrɛ mu a ne deɛ kura so srɛ mu a mesrɛ akodeɛ wada nka akodeɛ wada me nanane kofi akani me nanane ɔsrɛ kofi me nanane asarefosu asompa a me nanane bɛsom wɔ apodiman na ebi so asanteman so ɛno na nnɛ me ɔsɛe agye mɛnsa me bɛtoa so me wura anuonyam hyɛ a wahyɛ me no wofrɛ ma nɔpa awia anadwo da suom isɔre yadeɛ sɛ maama a meto yɛwada nta Abudapani, Obapani naba. Yo. Nana Chiame. Ewie de nana tse boko. Le su obu. Se besme nana. Na ya de shi plantia. Ya yi no ya busu mu ya se. Ya fre ensai aman. Asumra ya fre ensai aman.
yo mi lọ dá ma ṣe ìṣẹ̀yẹ ní àná mo bẹ sẹ ama ọmọ ìṣèpàǹtì. Ado phone Yo, actually, I put on a prayer, remember on the very good stuff. Since you buy one banner, one banner as the very first. It's like said, one banner. You found us here, the pro, I did you. Emma, I'm going to test you. They say, oh, the idea in a contra, in some cat, everyone that have a little back. What fuck the pro? I did you, a dog, and find better opportunity. Nti okunye saa ne den na kasi bɛ so ɛdɛ wɔ mo bɛtɛ da akyerɛ akyerɛ nsɛmúlò ɛbɛ nkɔ ɛtɛ bi nso. Yoo n'akyerɛ no ɛda wɔ no bi ti ama ato no wɔ ɛyɛ abasa aberante a ɔwɔ ti wɔ awo mu. Sabi ewura ahyɛda ho nyinaa ɛyɛ wasɛdeɛ sɛdeɛ wohwɛ sɛdeɛ obi mpiri nya kwan mmɔbɔ ewura ɛyɛ wadwuma ɛno nkyerɛ sɛ wɔreba a ɛma wabɛpere so ti wura pɛ wɔn ase yɛfɛ buo ne anidie fama ɛyɛ sɛ wɔyɛ ne saa adeɛ a ɛde ɔkwan pɛmpere odi na emu wobɛyɛ wadwene sɛ wobɛso ase ewura adeɛ a nsa a yɛde hyɛ okuo no ɛno ara na yɛde baabul kwan sɛ yɛde bi sɛ ɛno yi woba yɛbrɛ wɔn ase yɛfɛ buo ɔbusua a so asɛ bi wɔn mu ɛno yi buo ɛdi buo ne ɛno buo ɛdi ama wɔn ama buo bia no a sɛbi wɔkɔdi sɛbi ɛyɛ mpɔlowa ɛdi ɛwɔ so ɛdi buo ama wɔn mu ne wura n'akyɛ ano ɛda wɔ no ɛdi tie ɛna ɛto mu sɛni abusua ɛni abusua pɛn ɛyi abusua aberante naba nadawo ɔma kɔ na ɔnsi fanti kaasi. Tẹ̀sán kaasi bu tọ́wọ́dọ̀. Osùbà deɛ ɛwɔ sɛ minimu ntɔn amobɔ deɛ nanso abusua ne so ɛna ewu sɛ na ɛyɛ mpɔdo ahene na futuo kakra ni minimu mpɔdoafoɔ ahene bu a ɔmo náà fam ɔmo ma ɔmo nananom nsa ase nyinaa nkorɔfoɔ fa because sika die ɛwɔ na fam ɛhyɛn bi si na se no wɔn abɔ ne sika ɛna wɔn tutuo na kusi bɛtɛ foforɔ wɔn a wɔn bɛhwɛ akɔbi epo nyinaa fidi ama ewu na ɔso nsɔmpa wɔn fa so wɔn so unya na anakora nfa abɔ nyame de ma o na bisɛ bi wura so ohun sɛ ɔso nsɔmpa ɔbɛto aso ama yɛ kɛkɛ ɛsɛ de ba no tu yɛ akonyaba tu bɛhwɛ na ɔnana wɔn agya padeɛ na wɔte hɔ a na wɔhene yɛ afro bra na ɔno asi akɔkuo di 2 cedi na wagye 2 cedi ɛhyɛ ne si ha na ɔtu akɔsi ha dabi ɛsɛ anananom a wɔwɔ asase so ɔmo mpɛnɔ mpɔnua yɛ ahedi a ɛso paa emu odi paa because yɛn nyɛ anim nkɔ no wɔn na wodi anim akɔtɛrɛ ɛhyɛ nyinaa nti wosom so paa bɛnya mfasoɔ wɔn bɔ abusua to so ehuru so paa no a wɔn yi fɛ bɛso wɔn ho mfasoɔ ɛnyɛ sɛ bra bɛso ne bɛso bebree nkɔyɛ kɔtɔ bebree ma na abusua ne ntenka yɛtena bi sɛ wɔn nyɛ yɛ bɔ odi a yɛbɔ odi pa yɛ de ato akonnwa no ho ɔnyɛ kyɛn mi yɛ de bɛsɛ wɔn na wɔn asene wura ma yɛ sɛ sɛdeɛ wɔyi ɔno ankasa no ba de naba na ɔbɛyɛ mpolo ahene deɛ kwan da hɔ a bɛsi wura sɛ mesɛ yɛsɔ ayɛ ne bi ma no sɛ ɔma no kwan na ɔnhwɛ ayefa nkyerɛ no ɔpɛnyɛ odi bi akonnwa mfa kasa mo no ma no woyɛ dɛ hene wo na mebisa kwakɔ akasa mo no ma no maik ne bra no woyɛ deɛ hene ɛyɛ woyɛ to ayɛ to aso hɔ a deɛ gyina wɔ naa woyɛ deɛ hene nananom mebisa aka akyerɛ mo sɛ wonya bɛduru ha a woyɛ odi kuro mpanimfoɔ a wowɔ wo mpaboa egu baabi na wabɛtaa odi kuro akyi woyi wabɛti wahu woyɛ bibiara awia na wafa wade ahyɛ enti sɛ wontumi nwɔ mpaboa mmɛgyina ne wanyɛ mmɛgyina ha tena hɔ na twɛn no mbamtɔ mmɔte aseɛ ɔpanyin wote dɛ nananom nyinaa ka kyerɛ wo so woda hyia no saa na obi ɛka ɔhene no mpɔnoa hene no ɛhɔ soso hɔ nyɛ pɛpɛ saa ɛhɔ den mpɔnoa deɛ ne ɛwom agyata
asebɔ ɛmoa na ɛwɔ wura mu ɔmo no ebi emu saa amoa no mu nipa ɛso wɔ kuro no hyɛ no nso wonyɛ biribi atɔtɔtɔ ɛhɔ ɔden mini tenten ka kyerɛ wo wae ɔne no wada roma nananom nyinaa ka bi biase pagya wo tiɛ na ɔse bibi kyerɛ wo zuam Etia. ɛna woda no ne hyeɛ ano zuam Etia. zuam ɔse hyeɛ a woda no deɛ yɛ koo o Etia. ɔse ɛnyɛ bɛtɛɛ ɛnyɛ mmerɛ soso zuam Etia. ɔse tumi ne nnɛ ɔpɔ ne ama wɔ no hwɛ ɛne wɔmfa nkɔgyina hɔ Etia. ɔse baabi a wokɔ tena baabi a wowɔ no ɛnsɛm bebree ne wɔ kuro dua no mu ɛnyɛ sɛ wɔni efi na nano pɛn so onimi nyinaa ɛnti wokɔ wɔ tumi na ɔpɔ ne ama ɔma wo tumi na mmom wokɔ a fa pɛpɛpɛ yɛ fa nɔkorɛ ebuo abotrɛ ɛma wo mpanyinfoɔ ne kuromafoɔ no nyinaa Etia. ɔse ɔsi so biem ɛnsɛm a ɛwɔ kurom hɔ nyinaa wɔnim na mmom fa abotrɛ na kɔkɔ yɛ pɛpɛpɛ yɛ ɛtena kurodua no yia ɔse wɔka kyerɛ wo sɛ sɛ wode abotrɛ ɛdwa aboa tete a wohu no nsono na daakye mmerepa ɛbɛba ɛdin bɛ na de bɛdi akonnwa no kɔdwo poku duodu ma mbibi nka asɛm kyerɛ wo bɔdan ha ɛde hyia to ododu tiɛ deɛ ɔhene si yɛ ka ododu tie ha ne gya pa ɔdasɛm ododu tie ha ɔhene ne ɔkasa sɛ si yɛ mpɔnie ɔhene ne ɔkasa dwom na ɔso kasa nkyɛn ododu ɔhene se ohyia akosakosakosɛ ɔde omi yi ma ohyia akosakosɛ anɔte kɔ ɔma ɔde nanantuo ɛkyɛw bɛda ase pɛda yɛde hyia to ọba pẹnyini twɛn sɛ ɔsɔre wie a na ɔba abɛkyia nana wae ɔbɛkyia ɔba wae ɛdukurofoɔ no nipa mo sɛ ɔyɛ sɛ yɛ wie a ɔmu nsɔre bi na ma ɔwie bibia a nyame yɛ adom a yɛbɛpɛ mmerɛ ne yɛde no aba sumura ɛnyɛ nnɛ na wabɛsua akyerɛ no wɔ sumura na ɔde mo asɛn aba ha abɛkyerɛ ɛnyɛ nnɛ nti mo nhyɛ no nsomayɛ sani ni ɛbɛ a ɔpɔnso TV TV3 ni GTV ni UTV ni abɛbɛ bi. Jawani mshaka kutawase. Toka kudana nome. Toka. Pratibu menana nome. Akosia de menana nome. Nana po de menana. Nana ya aduma kupanyi yemenia. Nana dan papanyi onsi yemenia. Ìgbà wọn ní sọ àìtẹ́ ọ̀sẹ̀ yorùbá ní nànánum ẹni bẹ sún àpòdùmáyé mẹtò àsàntìmáyé no sáà sùnpà no wọn nà ní nso ní bá abẹ́tò àsọ nsa wọ́n fẹ́ mi ànọ́pà ẹ̀yìn ẹ̀yìnmọ́ ìpìlẹ̀sùn nsàyé àmì ìyàlẹ́ sẹ màmá ànánsẹ níbi nsuo dùnà mọ́ ní nkàsá kyerẹ́ wà ètò ọ̀nà yà wọ̀.
Charlie, whatever was that. Yeah, I told you something. That was you can do it. Don't tell me. No, not Charlie. That was I'm not to you. I Boku Abusu. Abuwa. Yeah, Kaka American Charlie said, Boku for them. Then you move mobile. One by 7. I'm a see you. A fat 7. I'm sure the Germany. I can't say I want you fitted to open the province family and the so fast in Saka gravity a catch on. Marama Abusna or Aban, so the cat Abusani in our fabo. Sabi, I could hear my one year in the Ketua. To open the mass of my friend in my fat, my yafo. Sabi, a side is open and 1 year, and when Chassis Boku. Nti ano kyerɛ sɛ sɛbi yɛtumi ka wasɛm ɛnsɛ de sɛ nkonnwa na ɛde tie ɛne bi ɛfata no fa ma yɛwura wɔn nso fa sɛbi wɔn nso nhwɛ yie ɛnyɛ saa deɛ a bi na nana kyerɛ me ka ho amena no ayɛ na ɛda wo woyɛ mistake na wotɔ yɛmka sɛ woyɛ bɔmfu ɛmena no ɛne obi mewura wada ma na akyerɛ me ɛbɛsere sɛ abusuapɛn ɛne abusua no ɛde abɛsitira hɔ anaba ɛbɛsɛsɛ wɔn ma kwae na ɔsi obi ɔfa nkyɛn daasi bi. Daasi ɔdi ante ahoba yɛsɛ wasomfo ha teɛ nanso na ayɛ hwɛso na no afei na ebi sɛ wura na ɔde adeɛ na bɛhyɛ wɔn nsa nhwɛ mmerɛ dodoɔ yi a na akɔm akasa ma som ha saa nyɛ mma yɛwura de adeɛ bɛma wo na wɔde hyɛ wɔn nsa sɛ som afei na wobɛmu wabɛtene so because wohwɛ so nti na nsɛ bi ɛnyɛ wo dea na ma yɛne hyɛ wo nsa deɛ abɛyɛ wo deɛ nti afei na bɛba wabɛtene so mesrɛ wo aba mesrɛ wo sɛdeɛ na na adɔne ho ɛka ɔfo so bɛmɛ benkumfoɔ yɛ nimu paa wɔmmom benkumfoɔ papapapapapa nti wobɛyɛ wura hɔ a benkumfoɔ wɔyɛ nim wɔ mo yɛsrɛ ne yɛde wobɛso wura sompa na akɔduma anahyɛ wo nsa Banku for the mobile car was not also. Every month of my day. Eh? 2 months of my day. Ah, no. I was about 1 more day. I know Boku, I got tired of the whole bite. For me, I dear pa. Mukutamu and Sa. Now, Mokwa, Mutini, I heard Muru. Yesterday. I mean defense for her. Yes, now some of the shadow of Donny Croy. And you made it. Well, one year from Zobia. I put that. Years. 23 good years. Out of your Babetla and Nerotina Bayasoro. Out of the Pacho, or Tina Koyaso. But I say, and now, ah, you, Matis. What Tina Koyaso? Not today. Na maka kyerɛ sɛ fasompa ebuo ne die bɛfama owura na wode ma owura a sɛ woyɛ ketewa mpo a wobɛso ama ɔso na wɔyɛ kakraka because yɛka akobidadeɛ a ɔna ne ti so da yɛpa ɔno mpo na ne ti so da yɛpa nti daeɛ bi a bɛso bi a bɛfa ahodi ase a bɛnku waso ne yie ɛne ɛne nipa bibio kakra ne de ɛmfa ma no fa bio ne die na fa so no no ɔno kyerɛ me mesre mo na masre wura ma sɛ benkum ɔno sɛ bɛtwa nkyerɛ no ɔpanyina a woba hyɛmkawana kɔ yɛmpɛ hyɛmkawana kɔ saa awadeɛ ne de yɛmpɛ wobɛyɛ nyina no ayɛ mu no na wabɛyɛ hye so a woayɛ hye ɛmmɛgye akonnwa no ɛnto hɔ nkɔta nkran yɛbɛte yɛ sɛ wɔkɔ a wɔsɛ fi nkran wokɔ akra na one nam saa ɛserɛ ɛberɛ bi a wɔm sɛ woyɛ aban adwuma na nka sɛ gyae na bɛtena fie sane sɛ yɛkɔ baabi a sika kakra ɛnuonyam kakra wofɛ so kakra na wobɛba na mmoma wo na nyɛ ntiantia
yɛwura wakane ha ɔse bibi nti ateɛ kamakyɛ yɛnya yɛmmoa yɛntase baako soa mmua na wonim sɛ nipa so baako fɔ nsa ɛnso nyankopɔn ani ɛkata wɔnsom ɔne nipa nti wokɔ a wotwa w'ani abɔ wɔn akyi ɛtɛntɛm so yɛwura sɛ ɔne wo ne nyima wae yɛwura ama ananom nyinaa ase pɛgya wotiɛ na ɔbɛnkum no a ɔrebɛn ɔnse bibi nkyɛn wɔ boro yɛm ɔsɛ pɛgyina wo ba ɛnɛ de yɛ a ɔbɛpɔ ne tumi bi ama wo wobɛsi bi ahyɛ no apɔ me tumi bi ama wo no ɔsɛ ɛnye tumi no ɛfa kɔ yɛsa pisɛ yɛsa ɔsɛ ɛmfa tumi no nkɔtena wɔ adwuma mu ɔsɛ na yɛsom da ne yɛbɛhwɛ bonkum wɔ he na hɔ yɛ hahaha ɔsɛ waa wohwɛ a bonkum no wɔto fa toma na ɔde gu hɔ a na ɔtwa ne hwɛ hɔ a ɛmpanyin no obiara nni hɔ baabi a n'akɔ no yɛ nkyɛn nyɛ hɔ na ɔtena nyɛ ne tenabea ne hɔ ɔne kɔntire nyɛ ɔmo tenabea no ɛso san sɛ wini wɔ no hɔ a ɔmo bia nhyɛm a ɛnyɛ yie ti wɔde akɔ mo hene ɛne onuanom abɛtena ne nkyɛn wɔ hɔ ɔsi nti wo ba no hwɛ yie ɔsi bɔbɔ na hɔ ɛnyɛ ma bɛhyɛ hɔ ma ɔsi bonkum yi tie ne yie o ɔsi mpa abɛn mu a ɔsi sɛ yɛkɔ abɛn mu ɔyɛ minister of defence ɔna ɔba ne ho ban ɔba ban ɔsi tumi a ɔde maa no hwɛ ne yie tumi a ɔde maa hwɛ ne yie na sɛ woyɛ wɔkyɛnkyɛn bi a ɛnsɛ nhyɛ nkutu no yɛno a ɛna ɛde te fa akɔte hyɛ nkɔ no so ɛhɔ a ɛna ɛgyae no ɔyɛ a wɔtu ka kyerɛ wo ɔpanyini edin ba na ade bɛdi akonnwa no apia maafo mam bibi ɛnka nsɛm kyerɛ pɛgwan ha ɛbusuapanyini yɛde hyia to apia maafo wote deɛ ɔhene kaeɛ ɔhene se si asɛm a yɛka kyerɛ wo yie na yɛ sɛ wokɔ aware foforɔ no ada a yɛtu fo wɔ awadeɛ no mu yɛne te na ɛnyɛ akotodwe si asɛm bu na kɔto kotodwe mu na wɔresɔle a wakasa ɛkyɛ wakae de wagya ɛkaeɛ ɔhene se deɛ ɔka kyerɛ sɛ ɛnyi tumi no fa nkɔtena nkran ɛnyi tumi no fa nkɔtena kumase na gye tumi no na fa bɛyɛ koro ɛyie adwuma awom sɛ obi pɛ adwuma na abante bi wɔ ha na obɛtumi ayɛ a na wɔbɛfa no adena kɔhyia mu na bonkum wodi ɛrepagya yɛwura ɛka kyerɛ no no yɛwura se ɔne wo nyima ɔhyia kosakosakosa no kye kɔmam ɔde wo nananom tuo ɛkyɛw bɛda ase pɛgwan ha bɔne powder yɛpamokyɛ mu ntie nananom asɛ na nana wobɛhyɛ diamatie mpanyimfoɔ mepatɔ ma mu ntie ha ma mpanyimfoɔ no ntie nana no madaroma nana ɛba bɛhyɛ nana wodi no mpo nana apia maafo nana mopamkyɛ bohwɛ yɛnum amanneɛ a yɛnsɛ amanneɛ na agya so wodi no mpo nana agya ne mbo akyɛn sɛbia bi sɛbia sɔn na ɔyɛ antoa agya asehene ɛna mebi nti ɔno ase dan bi
ọba yẹn no wate akonnwa so pɛ ɛkɔ yie kyinye ti ne so ɔde mɛnkyi ne kɔ yie ɛwɔ Kumasi asɛm na mɛka ɔbɛgyina ha no amane nti ɔwɔ so ɔbɛgyina ɔman nyina nim ɔwɔ ne mpaboa ɛde ne sisi fam nipa mo kyɛw ɛman yɛ yɛnyɛ minimini wɔ ho ɔyɛ sa na ho fɛ ɛnkɔɔyɛ sɛdeɛ ɔteɛ no ɔteɛ ɔyɛ sa no mpa ne ntoma no ɛmpɛ nu fam sɛdeɛ ɔteɛ ɛna ɔteɛ mesra mo yɛka yɛde kan aka sɛ wobɛgyina na woni tibire biara ɛmfa mpaboa mmɛgyina ha sei yɛka wontumi ɛmfa wontumi nwɔ mpaboa ɛma gyina bɔntɔ no ɛna mesɛw ɛka akorɔbie yɛawɔda sɛ me nana ne nana maafo ɛsompa a me nananom bɛsom akoduman ɛna maba ɛbɛtoa so memfa nsuo nyina m'anum ɛnka asɛ ne kyerɛw wofrɛ m anɔpa wofrɛ m awia anwummerɛ ɛdasuom mesaa yi adeɛ sɛ mama a metoa yɛawada Chen. Nana Tiame Madama Mesra na sakwanya wo mu a Machia Nana ene ne panyifo Nana wada Roma Onana yabaye yonkra ne bone Asem tiawa esa yemi sre ensuaye ama eye medishe brantie nasibu mi lo wadama eye wa unifa ebusia panyini aba oso wa bese ensuaye ama medishe brantie na asa kwanda na apon Chiro kakra bese yesi ema odi chibranti ya nana obijawo ebana nana abranti ya obo won se nana adi nana batru odo kuye ana so nana so ngi for me nana odo ba obano tragedy eni awukika nfanye abushu na abushu so entawachi nse yuba yese mini asasi ndikaka mu bana na chama odawo so ama dasibe nfanya odawo dasibe so ndasati mo ka mo chama mo yo na chama wadaruma biti ama na to yiwa eye nifa abusia maba madaruma akonya no asabi wadaruma yiwa wote sombele enya akonya keto nifafo ebini sabi na achame ni eka na achame abo abetiri no nifa monko yinimu oba no ebe ma wa betiri so bro wasa fe bro ni di fama wura babu ko se ni di ese ni di ni ma mesro me sabi me fanta so ni oni baka sanche wura ne bro wasa fe bro ni di fama busua no na busua panyina yi won fe bro ni di fama wo e side shi nkoni eno ana de tie uba kaya
Chiame ka sɛ aha amana ɛda hɔ amana ne nyame de ɛyɛ wo ɛne abusua no ti de wobɛyɛ bɛboa no na mmɛbɛma sɛbi nana ɔnso ahu sɛdeɛ ɛsompa a wode som no no na bɛma wo na mmom wobɛtɔ no no deɛ Bible koraa ne kaeɛ wɔde bu ne ɛni deɛ wɔde bɛma buwa wada noma akyerɛ me mɛsesere sɛnea nifa abusua ne mmufa abusua panin ɛba na wɔbɛsere wada noma yɛwura ɔma no na ɔma kwae na ɔsi bibi fa nkyɛn mɛsɛ na makasa kakra pɛkyɛ banteɛ a wɔba nifa ɛne benkum deɛ mo na mokuta yɛwura wɔkuta ne benkum na wɔkuta nifa ɔdane kɔ ha na wogye ne mu a wɔtɔ fam wɔbusua ne so mmarima wɔ paa nanso wo ɛne ɛsɛ bra bɛfa wo nananom turo na fa kɔ ahayɔ yɛhia kokoduro nokorɛ abɔfoɔ woyɛ bɔfoɔ na wokɔ mu dɛm na wonka nokorɛ a aboa bi koraa hwɛ mu dɛm hɔ baayɛ no kokafo a wonya nam koraa aboa bi tumi twetwe nam ma woto no tuo de no bɛfie mesrɛ wo akɔbi ada hɔ ate tumfoɔ ada woroma na wɔde yɛwura so abɛtena hɔ de ama mo bra ne bɛbi no mu na mommɛsom no sompa na mo nyinaa monka mom kyekyerɛ akɔdie na akɔdie nyɛ yie ne yɛmfa mo dini nto akɔdie so sɛ nana wei ɛbaayɛ wɔne ne nananom ɛbɛsom yɛ no kuro no yɛhunu sɛdeɛ ne kuro nsi teɛ sɛdeɛ torobo akɔdua mbɛyɛ bi a ɔmudi deda hɔ yɛ asantɔ bɛyɛ bi ɔmudi deda hɔ no na woba no mema wɔbɛtiri so abusuapanyin bi na ɛde wobaayɛ nea bɛdi nyina sɛ abusuapanyin memfa anyɛ hwee mmaa mpanyinfoɔ bi na ɛyi wɔ asɛm aba kwan na nana aberewa bi frɛ sɛ fa w'asɛm kɔ no ho a because nam sɛ ɛtumi tini yɛ so ɛma wokɔ ayie nti no wo mema wɔbɛtiri so wo mema wɔbɛtiri so a amena kɛseɛ paa ano na wobɛgyina bɛsuae saa mma amena kɛseɛ no yɛma wo nyinaa no o yɛbɛwo atom nea wɔwɔ tum a opiefoɔ bɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ pie na te kakra bɛka kyerɛ nyinaa sɛ yɛba abɛsere awura te sɛ ɔnya ma akwan na ɛsere deɛ ɛsere no na afutuo deɛ de too na ɔma akwan deɛ a ɔba bɛsom sompa ama bi aka akɔdiman awura kyerɛ me ɛsere awura sɛ wei deɛ abusuapanyin na ayi naba nim sɛ ne ho dwo abusua no mu dɔɔso yɛbɛsere awura sɛ sɛ ɔma bɛsere nsuaeɛ a yɛwura ama kwan na ɔnsere bi fa nkyerɛ no da ɔse ɔpanyin a wɔba kyame boakye so mesɛ nsua no bi ama wo na mmom mɛka biribi so akyerɛ wo ɛnɛ yɛawoe ɛyɛ da bi a wonhyia no asase yi so da ɛnɛ twam a wonhyia nnɛ biem ɛwɔ wiase abaeɛ sɛ nnɛ yɛhyia a wɔhyɛ atadeɛ kɔkɔɔ wɔhyɛ tuntum wɔayi nabati wɔayi no ho so nwi ɛnɛ wonhyia biem ɛnti kae nnɛ nan na kronkron wahwe aseɛ bɛba a ɛfiri nnɛ wobɛnya nkɔsoɔ so a ɛfiri nnɛ ma menka bibi nkyerɛ ɔno tie sɛ wo ne hɔ sii di nkɔmmɔ no woatwitwa wo nsɛm so no ama wo nsɛm yɛ tententen a sɛ woani natam a wobɛno dua ne sɛ nti menka ne kɛseɛ nkyerɛ wo deɛ mɛkaa no no bɛnyansafoɔ ne wɔwada wama ananom nyinaa ka bi sɛ pɛgya wo tie na wo sɛ bibi nkyerɛ wo bio zuam Zoom. Ɔsɛ de hyɛnante abusua panyin de hyɛnante no wɔ yi wɔ da ma so ni na wɔn kakra bi ɛyɛ Zoom. ɔse wonim sɛ onyankoropɔn bɔ osoro ne asase no ɔbɔ mu nneɛma nyina da nkwa yɛ nnua nnoma mmoa biribiara nyankopɔn na bɔɔyɛ na nsuwa ɛda kuroma nyina so nyankopɔn na bɔɔyɛ wonim sɛ ɔno ɔman yi na ɔwɔ akɔɔdie ɔde ahyɛ wo nifa wo nsa wonim so na wohwɛ so ɔde ahyɛ wo nsa na ahwɛ so no Zoom. Ɔsɛdeɛ wɔka kyerɛ obisa waa ne sɛ nsuo a wohwɛ soɔ ɛfiri fam ɛfiri wiem ɛna ama nipa nyinaa nyɛ bi nom a wohwɛ soɔ na wode suae deɛ no nso wopɛ sɛ wasɛm bi
ebre ben ena abenya adagye se ebre we di niwa eda we me nya adagye ebunkunta a kire o man ni nyina etie ose ko tufo na emum sa wo bibi ka da ko beja o eya futu madam ọ̀nà àwọn ọ̀dì àwọ̀ họ bíbí ọ̀dọ̀ àwọ̀ họ ó ká ya pẹ́ ọ̀dì àwọ̀ họ wọ́n fi ẹ̀bùrú asùnjẹ́ rẹ̀ ni ẹ̀ zero etí ẹ̀ ọ̀sẹ̀ yẹ ní nífa ọ̀sẹ̀ tí nífa náà bì ọ̀sẹ̀ wọn náà wọ́n ti bẹ́ẹ̀ náà ó ti nífa so ha sɛ akyiame hene yɛn tena ase a na nkanifa bɛtena tena ha ama na yɛyie wobɛn no ha ziam etie ziam oyere mu dodoɔ sɛn sɛ oyere mu nan a bɔ mmɔden sɛ wobɛhwɛ obiara na wotumi abɛhwɛ fie so aka ho kɔtena hɔ etie zero etie ọsịsẹ oniwa a otumi odikoro gyaw ɛma ne yɛ yie woyɛ nifa odikoro gyaw ɛma ne yɛ yie wosi so mmiɛnsa ɛnti wɔn hia no paa tepatoto nneɛma yie sɛdeɛ ɔɔka kyerɛ wɔn no tɔ sɛdeɛ ɔɔka kyerɛ wɔn no ebi mɛ na ne bɛ di akonnwa no kakye fakasa mu no ma no ma me esiama sapɔn ma me nsan ka wi nkyerɛ wansa na matoa so esiama sapɔn mo bɛgyina ha na mo bɛgyina no bɔ ho din mede kwakudua mede boakye yado mo kɔ gyina secretary hɔ a na hɔ na mo kɔ pɛ title mede katakyie brempɔn ho afiri fa ho ahwane edin na wɔbɔ no yɛ na akɔ gyina wɔatwerɛ wa ɔhene bi a wobɛbɔ din bi wobɛkɔ gyina secretary hɔ na ɔma no atwerɛ din foforɔ no wanya amane mo nhyɛ no nso edin a wobɛgyina mo deɛ wodin no sɛ wopaa bɔne nyinaa wɔ ha na ɔhene ka kyerɛ sɛ ɔmfa saa din no ɛmmaa wo ɛnɛ wakɔnya ho enti na da bi ane ɛka no afadeɛ o sɛ yɛsɛ anantuo hɔ no sɛ woma no ɛso kɛse ɛsɛ nsere a yadeɛ ne wom afadeɛ obi ɔhene bi wɔ hɔ bɛma no kyirinyɛ ɔhene bi wɔ hɔ a wɔma no kyirinyɛ ɔhene bi wɔ hɔ a ebire bi bɛba ɛda bi bɛba bibi bɛtumi asi ɔhene ɔno ano pɛm ɔhene bi wɔ hɔ a no mpanyinfo bi wɔ hɔ a wɔfuna bɔ apakan ama wo ɛbɛyɛ yie ɛyɛ wo som a wɔbɛsom ɛyɛ saa nɛteɛ amanyen biara na mmom mfa ma wa ntumi ka nkɔfa o mɛsrɛ ne nkɔfa mɛnkye nyɛ nwɔtwe nkɔ yi ase ɛwɔ abɛ a wonka nkyerɛ no monhyɛ no nso ahyɛ aseɛ sɛ mode din bi ɛkɔkɔɔkɔ ɛnyɛ saa ne ɛyɛ no secretary abɛyɛ ama yɛkɔhwɛ yɛaserɛ ɛni hɔ bio ma yɛnyɛ bio afifa ma bibi nka asɛnkyerɛ pɛ dwan ha ɛde hyia tom afifa ɔhene sɛ ɔne wo ne yi ma yɛde ka ne nyinaa kyerɛ wo yɛnsɛ nsiso bio asopɛ wo nkyɛ asɛm teɛ ɔsɛ ɔhyira kosakosakora nɔkyekɔ mam ɔno nananom tuo ɛkyɛ wo bɛda ase pɛdwan ha yɛde hyia tom bɔno powder Casa. Passa
ɔdɛfoɔ me asiama sapɔn me nananom ɛsom pa a ɔmɔde som wɔ na ɛbɛduru me soɔ nananom me nana asiama sapɔn me nana jamfi afei me nana ɔpɔn sapɔn som pa nana ɔmɔde som wɔ nana meka wo yɛwada ntam sɛ som pa ɔmɔde som wɔ ma ɔde so kɔ som otumfoɔ no ti nana metoa so ɛnɛ nana sɛ mantoa so a na meto yɛwada ɛso nana mesuae me yareɛ ofrɛ me a anɔpɔ awia o anwummerɛ o osuo o mɛba nana sɛ mama a meto yɛwada